Bede no. E ka se beda ye ni sumina. Wa bo beda ne di niam baby a pe bia de agum awie. To ko duru fi a o da kwa akoto ball aso. O pra wi a. Ahun man fa so bia. Dabi. To de bagum ba wie no. O wi asa. Okay. Se die ni kira abo ani sunko. Eja ni so a. Ye Ghana for. Say we pe phone papa. Na we pe phone na we betimi dia ye obi bia. Ene kwa the phone sabade. E ka me flash screen. Abusiafo enye ba bia. Esa apia phones. Edum business. Say we pe phone. Na we dia ye wa de papa bia na YouTube ne TikTok ne ade abai. Ni nyina e apia phones. Ai, e ho na phone papa. O pe phone betimi dia ye wo niema kokomu dipa. Ni nyina ye apia phones. Na we bi we mabusiafo. Me kale kumase. Ye ye me bigye. Eye me fe ma me call kwakoto phone ne say. What na we mi sika no. Apia betimi di phone afiri. What di free? I want to come for destroy this yes, me installments. Aha, installments. Oh, check kaka. So we are bedjuma. So we are wajuma. Open phone papa. I do guitar. I have your phones. I do. Is that wa? Who you are? Who don't have your phones? Yeah, but no. But I have never got phone papa. The fire your phones. I want. Amamu mose. Amamu mose. Apia fu diabo. Amamu mose. Kefu papa no diabe. Amamu mose. Foso papa fie ni wo. Amamu mose. Apia fu diabo. Amamu mose. Fu bia ope bia. Amamu mose. Mon kwa apia fu so. Mpaninsem TV. Abusafo enen so ade ache. Mpaninsem TV so ye pebede na be hu mi papa no bi wa ha o ma be kire kwan be fa so e betimi abobede nti wo mbe twitwa bre no na o mu de abobede na ma nti e be kɔ ne akwa kosua bede nti ene de e besua bede penisi bede aye ni sumina so ade ne de ye bede abe ane ye de ye bede na ye kan abe ya abe ehunu no a ye hwane ma ne ye praye no eno ane twitwa de ye bede nti ye papa no wa hu nti o miensa ane di yanim edi akọ bebi a ye bebo bede nti abeni bi ne ya beto ho na ye gina ho nti so mu du o magina ye betwa bede no na ye de akere mu nti ono ekuta asekan nti wakọ nanim a otwa bre no otwa bre na ye de akọ ye bede no for ene yesua se de esibo bede ese bede ne o mu ahodo mienu ye wo beda ye de bisinguma na ye de onya afudie bi a odi gumu no ana ye wo beda nso a ye de chimja we aye de ye de bisingum ana yesu ane ne Gana yalo. We ni say ni bia. Na fe. I started. We know the Mpaninsem any man ekogun. It also we you papa na. I started. Ube yibi. Why you say? Now why you say? Now they are pono. We trim say. Now they are far. Now why you say? Okay. Now they are my way. Okay. Yes. What's that baby? What's that there, man? Yes. No one tree. No what's that there call? Now boko. Now boko. The Sunukuma. Any you. No one tree. You medicine. Bueno. But we don't want Sanakuratu. But we are Bobby the ones and Yatu. Then I said, over here, I defeat them towers. Oh, that's all. Yeah, yes. And we only say we are. What's that, man? Now, Bo. Okay. Now, Boko. No, far. If you feed him. Okay. Now, Abo. Uboria, no tree. Now they are foul. I feel now, that's how they drew in so.
That will boko. To win. That will boko. No way. Watching. I was a meme. I was a big girl. Yeah. Yeah, now boko. No watching. What meme? Nothing will boko. Sa Bede no. E ka se Bede ye ni sumina. Wa bo Bede ne di niam baby a pe bia de agum awi. To ko duru fi a o da kwa kwato ball aso. Na ye eni sumina. Enti ya kan. No eba ni sa na e kire sei de benti na ya na ewi adi kogu sumina so. Ya sa ye wira. Okay. Eye nwura ni ntina ya ewi atu. O pra wia. Ahụ ma mfa so bia. Dabi. Do de bagum ba wie no. Wi asa. Okay. Wi asa. Fidie ni kire abo ani sunko. Eja ni so a. Okay. It wa ba wie na. O de opa bia gun wie no. We nya wie pe. Dia kan ye bola. Okay. Yanko yenim. Eti oso oboko. Ni ye boko. Ewe no ye wonkofu bi o ma hye da asu ana se obi a watra kwaye mu da. Obi a watra kwaye mu da bia ni mbo. Na bofo. Obi otutuo pa. Ono so ni mbo pa. Enti onya bofo. Watena kwaye mu adi fie sei. Ma tikoko ben efie be edu. Okay. 20 years. Okay. Enti na onim bo no. Yes. Okay. Na obi na kire wa na se wa. E fie ti nyini nu ye. Okay. And sa ya wo to kwaye mu nko ade a. Okay. But ya wo to kokko so a won che nyini. Yes. It is a wo to kuaye mu a. E so hunu ye. E na se papa ye bofo so a. E so hunu ye. Okay. Obi osun fidie bi anim ye. Okay. Sa na tie. Okay. Yakoye nim. Eti ye bo akakra na ye wi. Okay. Ti se wo be wi ni sa na. E wo so jabie. Na ade apopo. E pono ne hia. Ti yakoba se wo enya bia de waye ni nyina be sane ana asa. Ni nyina be tu agum. Okay. Sane. Okay. We obi se da babesua. Oh, that we do Yenkyi. Okay, sir. Nipa ne bia na wono efisi a wo no na mafo na aba no. O se we num nyina na omunya nhu. Okay. Omunya nhu eti no. Se o pesa o kire dia, o betimi approve na wa kire no. Okay. Se de isi no. Wa wie na abehia no. Se o mekasia na wo pe no. E wo se o ma ni conclude. Okay. Because you can be conclusion. Yes. And to conclusion now. Yes. And when I must say, it's a final destination. Yes. Okay. It you worry no up for her. Now they are for her. Okay. Any. What up? No up bonopo. A pie to me, Sammy. Okay. And no. No worry. Enti abusafo beda meka se ene yesua ne bo no eno na ye papa atre yembo wabo no kama mi dira ne asuokra udia ne asuokra kofikra yes okay opening kofikra ene ne wo kire se de si ebo bede abusafo ye de ma se mrepam ye be se daba o ne ma bibli o se ebesua okay enti ye be se daba ne aba besua wo da mobile wo yati ye be kirem yati e da se adofo ahanom ye enkasa heba center ye wo Kumasi Feyase no e wo Kumasi lake kwanso otra tunsu na waba esreso na waba Feyase se ufri Kumasi eba baby e wa Feyase na onam atonsu ba ubedu Feyase a ye Fred Junction bi Pentecost Junction ufri atonsu ba e wo right side this junction ne so no usi hono mo a plaje agye na wa ubisa o mo se opese okọ enkasa heba otremu a o mo do beba na yedwuma di a ye ne se
yɛyɛ nipa ho adwuma yɛ sayare obi a wo ohaw ɛwɔ ne nipaduam a wo brɛ a wachini a wonya no aduro wakɔ hospital doctors no hu yare no na bamabu a wontimi nya hwie bi mo office na nda so asa no oba nkasa heba center yɛbɛboa no wo a wo saa hawo no wo ba yɛ ha yɛbɛyɛ hwehwɛmu na yɛhu yare a yɛhawo no na yɛabɔ yare ntin akyɛw sɛ saa yare wei ɛyɛ honhom yare nti yɛdeɛ no nyɛ honhom asɛm a yɛbɛka adanse anim ana honhom bibi wom wote asase so na yare hawo na wo brɛ wakɔ asɔle ahodoɔ wakɔ hospital ahodoɔ deɛ wayɛ bia no ɔbɛma bu wonim sɛ yɛsɛ woni enda so biem wo saa nipa no enda so ne nkasa heba center sɛ wo ba ha nkasa heba center ɛbɛyi wo hawo afi so ɛnyɛ kasa keke wo de bra ɛno nti na edin yɛ nkasa heba yɛ nnwuma no ne kasa adanse ɛwɔ mu ma wo nipadua no ba nti bra nkasa heba center wobɛnya ayaresa ɛyɛ nkasa heba ɛyɛ yaresɛm no baabi a yɛho ɔde gyina paa yɛ honhom yare deɛ ɛhɔ na yɛho ɔde gyina ɛfiri sɛ yare bia ɛwɔ wiase na honhom deɛ wɔ hɔ nti wode yare bia na wode ɛte sɛ dɛn koraa na ɛha wa wode bra woba yɛbɛhwɛ sɛ honhom yare ɛbɛka kyerɛ sɛ honhom yare na deɛ bɛtumi ayɛ ne yɛ aboa sɛ nyɛ honhom yare nso ɛbɛka kyerɛ sɛ nyɛ honhom yare sɛ no da nkyɛn a diabetes yɛyɛ ho adwuma ɛyɛ osa typhoid stroke yɛyɛ ho adwuma no koraa deɛ wo baa no bɛkɔ nkyia stroke wo deɛ stroke bi a kyiw biara no bra bɛhu nkasa heba foɔ mo baa yɛbɛyɛ ho adwuma ama nkasa heba nso yɛda yɛde yɛ adwuma yɛyɛ adwuma adwada ɛbenada ukuada yɛnyɛ adwuma yɛyɛ adwuma yawada efiada ɛna memreda adwada ene ebrada no ye start adwuma na ngotwe 8 o'clock na yapon 5 o'clock eye yawada ene fiada ye start na ngotwe 8 o'clock na yapon 5 o'clock memrenda de ye adwuma free anopa 8 o'clock opem awia 12 o'clock ti yare bia ye de ye nyi yare ni bi enja bi adekwenti aye ka ne saa ne se yare ne nyina no spiritual ede wo ho it is a oba na saa yare ne mpo no se ye nya ho adwuma honhom de ne wo mu ne be ka kire se honhom de wo mu nti honhom de ne be ho adwuma ama ne ya ka kire se bia okay se operation bi kwa na che okoya akọ na koya operation no cause aye honhom de na wie cause honhom yare ne wo mu na okoya operation na wa hwe ya ede asembo ne ba nti ye de wo ba ye beka no kura bibie wo mu a kire wo ye medadaawo ye kata bi so se de ya ho ade ni ntimi ne beka kire se honhom de wo mu ya ya wie de aka no bia akoto aso ha nti nkasa he ba de obi o ha obi a afa na nimhwa ha na oba ono abehu de ha no ye behu de ha obi a so aka kire wo ba me ankasa na wo ba besimi so mama hwo me ne doctor no ha me ama be hwo me ana me hu adwuma no nti wo ba enye ba bia wo ba ya na wo ba kɔ ya na eja wachidi ebe mo ni tawo sa akopem se ebedu mra wa bo se wo ho ato nti wo sa ba ye nkyɛn so a no aba bedane obi a ye ne ye hawo nti se wo fie mpo na ade foforo bi hawo na wo frɛ na boya mane na se sabra ebe mo aba se che ye hwɛ se eye hu masem bi na che ye try ho ye ma wa ebe ya ama hu se asem na wo ka kire ye no ye di hu dwuma nti wo ba wonya ba bia wo ba wo betua sika ka se watua sika agu ye behwe wa akopem se wan kasa no bia wo na be wa bi sa fe de wa bre wo ma ye nche biem de nya sa de a ye no be na te sa akopem se nya menkwa a wo de ama no wakoduru nti e ba bia wo ba ye no bo abusua e be ye ba ako omo bra omo ni gyefo omo nya ba bi nkɔ a omo ni se omo ani da so asan bla na behwe ne kodi adanse echi afoforo obo ho yare ama ne wura ho yare ama ne nka yare ama wiase nye ne de onya kora obeku no saa nipa no ena ye hwehwe wo me sa kire ye chiri kwan no ye wo Kumase Atonsu Feyase Lake Road
Udro Feyasia, also open Pentecost Junction. To do Pentecost Junction, Praja for or more junction so. Na wabisa wo say open and Kasa Herbal Center. Se open chira kwa na ye normal wo hwe afidie ni so aye normal ni guso. Se wo ba na bibia chira wa adwena wa de freye. Ye be ma direction ni ama wa ba asomdwie mu. Mpaninsem TV.